Osenkafo tinum. Se wo rekwa Nyankopon fi a wen wonan na wo ben koti a eyesene nkwasiafo aforebo na won de wonim se woye bone ma wano nya roro na wakoma so mpentem ma asebi mfi Nyankopon anim na Nyankopon wo soro na wo de wo asase so nti ma wonsem nye kakra bi na adayeso nam obradwunu mu na eba na okwasea ne nso nam nsem duduo mu se wo hye Onyankopon bobi a entwentwen ne ma ase efri se oni nkwasiafo ho akomapa bi de wahye bo no ma fanyinam se wanhye bo sene se wahye bo na wo ma wano kwan na ema wo ho nam nye bone na nka obofo nanim se eyemfumso adenti na Nyankopon bu mfu ne na onse wo nsa no adwuma na de enam so ba ne daeso awude ne nsem dodo na Onyankopon mom na suro no se wo hunu mobroni so hye ne atemuo ne tinini ani dane asase bi so a ma wo hu nwiri o saa nsem no ho na de oso no de oso sine no hwe no na de oso kura no wo nso na ade nyina mu faso ne se ohini bi wo ho ma asase a wodoso no de opesika no sika me no na de ope adedudo no enyamu mfaso yensu yahude de nepa redoso no na adifo nso redoso na yedie ben na ewomma odina de nom no sehwa woni wahwe nko odwumayoni didi kakra bi o pio ne na ye no de na ome a odefo me ye no ma no nya adaye boni bia eya wo ho a mahunu no wiase ene ahonyade a odina de no mkora ma wonara musuo na ahonyade no sei adwuma boni mu na wo oba a bibiara nka ne nsem se de ofini na yem adagye mu bae no sara na obesane akoro se oba no na oremfa ne bre mo hwe a ode bekuta ne nsem akoro na yensu ye bone a eya se de oba no ara sara na obekoro na eye no mfaso ben se obrehunu nso ne na nyina esum mu na odidiye na nebufuo ne yade ne na werehwo doso hwe de behunu se eye ne se eye fe se obi didie na onom na ohunu papa wo ne bre a obre owiase no mu nyina ne nkwa na dodo a Onyankopon de ma no na ene ne chefa nso onipa biara a Onyankopon ma no ahonyade ne ade dodo na oma no ho kwan se oni bi na omfa no se ne chefa na na enye ne bre mu no yenso Onyankopon akyede ne no na onkai ne nkwa na bebre bi efiri se Onyankopon agye ne so ama no na koma ne gye